Garages mpanyinfoɔ no asɛm na ka kyerɛ yɛn. Ɛno ho ankɔ ɛno ho nkɔmɔ na yɛbɛtumi no adi na nɔpɛ. Suame yɛ kura yɛnim sɛ Suamefoɔ wɔ MP yɛnim. Sɛdeɛ na at what time na ɔka saa asɛm no, because ɛnora na megya Jamie atiri yɛne no nam na ɛyɛ dɛn na ɔsan keka saa nsɛm yi? Ah, wo deɛ toa so why ka w'asɛm. Meda ase. Sɛ Joe, wobɛkae a naano Friday anadwo asɛ bɛyɛ 11 ɛna saa incident wei ɛsiiɛ ɛwɔ Suame Garages beaeɛ bi a yɛfrɛ hɔ nom Zone 21, and nɔkwasɛm ne sɛ saa egya no a ɛtɔ hɔ no, according to ɔmo a ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ saa beaeɛ hɔ a mɛka sɛ ɛnɛ ɔmo ayɛ affected no, ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ate sɛ egya atɔ Suame from tete naa to naano Friday no. Na Friday egya no atɔ hɔ no deɛ, nɔkwasɛm sɛ Joe, gyama ebi ma Suame Magazine hɔ da, because wohwɛ agyapadeɛ a ɔmo ahwere ɛwɔ saa Zone 21 hɔ no a, ɛyɛ awerɛhosɛm paa. Na kyerɛ no sɛ Asians a ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ no, ɔmo dɔɔso, ɛyɛ masters ɛne ɔmo nkora. Na wohwɛ saa beaeɛ hɔ no a, cars ahodoɔ a ɔmo yɛ ho adwuma no, ebi ɛyɛ saa nipa truck akɛseɛ no bi no, ɛna saa saloon cars ahodoɔ bi nso, amanfoɔ bi nso ɛyɛ bi saa area hɔ. Na ɔmo kyerɛ sɛ anadwo no bere na ɔmo nyinaa afi ɛhɔ nom a ɔmo rekɔ fie deɛ, na adekoro pɔtee a ɛkɔfa agya no baeɛ no, ɔmo ase ato now yi deɛ, sɛ firefoɔ report no a, ɔmo ntumi nka sɛ bi a wei na ɛkɔfa agya no baeɛ. Mmom adesɛm a ɔmo atete no wei no ayɛ de amanfoɔ keka ɛne sɛ ɔmo kyerɛ sɛ na obi ɛhye bɔɔla before sɛ ɔmo bɛkɔ fie anwummerɛ no, na obi hye bɔɔla, and bɔɔla no, ɔmo susu sɛ gya no andum ɛna nipa no ogya hɔ kɔɔyɛ. And another report nso a na masters no bi ɛma no sɛ ɔmo kyerɛ sɛ saa beaeɛ hɔ gyama ghettofoɔ bi taa ɛbɛyɛ nneɛma bɔne wɔ hɔ as after sɛ ɔmo apa ɔmo kɔ ɔmo fie no. Nti ɔmo susu sɛ ebi a ghettofoɔ no bi ɛbɛnom saa ɔmo nneɛma bɔne no bi, na ebi a ɔmo egya piece bi to hɔ na ɛkɔfa gya no baeɛ. And final report a ɔmo nso ɛsan ma no sɛ ɔmo susu sɛ wires no bi ɛna ɛkeka bu ɔmo nim sɛ ɔkɔ Magazine a, bɛkɔ sɛ no sɛ wotumi wura shop bi na ɔhwɛ deɛ ɔmo asi awire shop no a, na ɔhwɛ wires a ɛnam hɔ no a, yɛ a na ehu ɛnso no wobɛkɔ na nipa ɛte hɔ a ɔyɛ n'adwuma yɛ a ɔnsuro kɔpem sɛ obɛhu sɛ bi a adeɛ no atumi akɔgya wɔ hɔ. Nti ɔmo susu sɛ saa nneɛma mmiɛnsa yi no ɛdan a baako ɛna kɔkɔfa baeɛ. And sɛ ɛnyɛ ɔmo tumi aka sɛ sika a ɔmo ahwere ɛwɔ saa Zone 21 hɔ no ɛnyɛ sika ketewa. Master baako deɛ, ɔkyerɛ sɛ ɔno ne cars a ɔyɛ no ɛyɛ tipper trucks a ebi wɔ koraa no a osiesie no watɔn. Na deɛ ɛyɛ ne ya no sɛ na wadi kan tɔn kaa no bi koraa de ama obi a yɛ ama saa kaa no si saa beaeɛ hɔ asɛ Friday no ano kɔsi n'anwummerɛ no nyinaa. Na ɔkyerɛ sɛ kaa no na ɛwɔ ti about bɛyɛ 6 billion yɛ a ɛyɛ tete sika no. Na nipa no a na ɔbɛtɔ kaa no, wɔde ka akyire no bɛyɛ 5 billion koraa na nka Monday yɛ a ɛyɛ nnora no ɛna na sɛ nka nipa de balance no aka no ɛba bɛsɔ so. Ɛne sɛ anadwo no awerɛhosɛm na ɛtumi si yɛ. Nti sɛ ɛyɛ nipa no wahwere cars bebree, ɛna wasan ahwere agyapadeɛ nso ka ho, because ɔsɛ cars no bi wɔ koraa so a ne boɔ no tumi kɔ bɛyɛ sɛ 12 billion yɛ a ɛyɛ tete sika no. And aside that no, cars nketewa a ɛwɔ hɔ no deɛ, ne boɔ wɔ fam koraa no, wonya no bɛyɛ 50, less than 50,000, because cars no ebinom yɛ papapaa ɛwɔ saa beaeɛ hɔ no. Nti masters no a wɔyɛ saa adwuma wɔ hɔ no deɛ, sɛ ɛnyɛ anɔkwasɛm ne sɛ ɔmo amfa biribiara wɔ hɔ. Kɔkɔ a containers a na ɛfa so nyinaa deɛ wobɛhunu anaasɛ deɛ wɔbɛka sɛ wɔbɛkɔ a wei no esi hɔ a emu nneɛma ahye no ɛyɛ container ɛyɛ no bi no. Na deɛ ɔde dua ɛna abobɔbɔ deɛ ne nyinaa ahyia, ebi wɔ koraa nkae baabi a ɔmo bɔɔ no store no esi yɛ. Nti ɛyɛ awerɛhosɛm. Na ne nyinaa no, ɔmo ka kɔ wie no sɛ Suame hɔ no ntaa Magazine no nyinaa no, nɔkwasɛm no sɛ ɔmo ne fire station baako koraa wɔ hɔ. Ɔmo kyerɛ sɛ first na ebi wɔ inside hɔ, akyire yi ɛna mpanyinfoɔ ɛyi firi hɔ ɛkɔ Brɛman. And ɔmo de kɔ Brɛman no koraa no, Brɛman no deɛ, ɔmo kyerɛ no sɛ ɔmo kaa no program no ade bi, because egya tɔ hɔ a, ebire bi egya bɛtɔ Magazine biara no, ɔmo de ka frɛ Brɛmanfoɔ no bi wɔ kɔ, ɔmo bɛfrɛ no a, ɔmo sɛ kaa no asɛe. Nti agye obi a ɔmo frɛ fire station foforɔ efi baabi ɛngu hɔ no na sɛ egya no adi bɔne awie. Nti ɔmo asɛm a ɔmo ka nyinaa ne sɛ ɔmo srɛ aban foforɔ aba yi sɛ ɔmmoa na ɔmo nya fire station ɛwɔ Magazine. Okay, nti cars no a wɔn ka ho asɛm, yɛne garages chairman no bɛdi nkɔmɔ deɛ na yɛahwɛ cars no sɛ yɛ wei de sɛ nkurɔfoɔ cars nko ara o, nkurɔfoɔ cars nko ara. Gye sɛ wɔka sɛ bi yɛ bɛyɛ bɛyɛ 400,000 bi 500,000 no like cars ne bi ɛnyɛ ne nyinaa ne nyinaa deɛ ei ɛnyɛ asɛm ketewa ne yɛka no o ei nti Kwame asa dɛm no a no na ɔmo ntumi nclear hɔ ɔho yɛ ɔmo atumi aba abɛhwɛ insurance sɛm ne ade te sɛn. Mmerɛ no anɔpa banks ahodoɔ bi a ɔmo ne saa affected victims wei ɛyɛ adwuma no, ɛno a yɛhu sɛ na ɔmo ahyɛ aseɛ a ɔmo ɛba hɔ because adeɛ no siiɛ no ɔmo assets foɔ kyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo ɔmo ne bank no yɛ adwuma, ɔmo agye bank no sika a ɔmo ɛde yɛ adwuma ɛwɔ hɔ, nti na yɛ sɛ ɔmo frɛ banks foɔ no ɛbɔ ɔmo amaneɛ sɛ asɛm sɛ na ato ɔmo, ɛna bank foɔ no so ɛbɔ akyire ɛbaayɛ. Insurance companies bi so wɔ hɔ, yɛhu sɛ ebi nso baayɛ a ɔmo ɛbɛhwɛ damage a ɛsɛ ɛti ato anaasɛ akɔ so ɛwɔ saa area hɔ no. And nɔkwasɛm ne sɛ na sɛ ɔjɔ wokɔhu nneɛma kantan ram paa, ɔmo egyina hɔ, ɔmo nisuo te sɛ mmaa na ɛtumi sɛ asɛm no awerɛho because ɔmo kyerɛ ebi wɔ kyerɛ sɛ ɛhɔ koraa na ɛyɛ ne warehouse a ɔkɔfa ne nneɛma ba a hɔ na ɔde begu, and ɛgya no baa saa no wamfa tin koraa ɛwɔ ne shop hɔ, nti akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm. Okay, Kwame, meda ase ma yɛnua Kwame Yɛboa yɛ reporter ɛnora ɔne di story yi akyi kɔ Suame garages. Yɛne chairman ɛde ma garages Suame Mazin yɛne ne ni nkɔmmɔ. Chairman Alhaji mani ne nkasa no pɛi. Chairman odi no Lukman ɔho. Yes, sir. Okay, right, thank you very much. Bacha pɔm te sɛn? Nyankopɔn adom. Hey, Bɔkɔɔ, na mo so? But Nyame adom, but mohu asɛm o. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Hey, mehwɛ video no saa me ntumi hwɛ a me sɛ, ah, how kyɛ sɛ mohu asɛm paa o. Me, I'm not sure sɛ wei ebi asi pɛn wɔ Mazi. Wokɔ Mazi how many years, woahu bi da? Mekɔ Mazi bi akyɛ yie. Wohu bi akyɛ sɛ yie da? Na sei deɛ nhu. Hey! Nhyɛ sei da. Ɛnyɛ yie koraa ma yɛ koraa. Oh, monkafra, monkafra. Chairman, na wobɔ no tɔfa ama yɛn a yɛbrɛ no nti, but ɛbaa ne sɛn? Egya no started time bɛn, na as we speak, anammɔ bɛn na moatu de afa ho? Yo, me nua, meda ase. Yɛfrɛ me Alhaji Lukman Mohammed Nuhu Afiedu, Ghana National Association of Garages, Ashanti Regional Chairman. Me nua, ma memfa akɔnya sisi yi so na menkyia Ghana National Association of Garages foɔ nyinaa, na menhyɛ me nuanom a asɛm wei ato wɔn hyɛ den. Me nua, asɛm no ɔmo frɛɛ me anadwo 12 ɛna ɔmo frɛɛ me sɛ gya ahye nti memfrɛ fire, nti ɛma me frɛ fire na ɔmo bae. Ɔmo bɛduiɛ no na light no nso so baabi wɔ hɔnom a na egya no ɛɛto kɔ hɔ, nti ɔmo saa frɛɛ me sɛ memfrɛ ECG foɔ no mmɛdum hɔ light no, nti mefrɛ ECG patrol team no ma ɔmo nso kɔ hɔ kɔdum no. Nti mebisaa nipa no sɛ memmra anaa, ɛna ɔsɛ daabi, ɔmo abɛdum no. Me nua, adeɛ kye anɔpa a yɛkɔduru hɔnom a, haai, na agye nsɛm ho. Deɛ a ne ɛsi susu no, sɛ ɛnyɛ saa koraa atra. Nti gya no ankasa deɛ ɛhyɛ ase anadwo saa na ɛkɔyɛeɛ. Hi. So I say me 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 yɛnhwɛ items me ebi a cost no deɛ menyɛ sure sɛ anaa cost moatumi ahwɛ cost of nneɛma ɛsɛ yɛ moatumi. Cost no yɛne wɔn ahyia. Ɛda asɛm no siiɛ na yɛne wɔn hyia, ɛhyɛ wɔn den, ɛka kyerɛ wɔn sɛ asɛm no a asie no ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene yie, na yɛnyɛ police report na obiara nneɛma a asɛe biara no ɔntwerɛ na ɔmfa price nhyɛ ano na ɔmfa ma yɛ, na yɛn nso yɛbɛma mpanyinfoɔ aso ate. Nti ntɛmpa yɛfrɛ yɛn MP Lawyer Darko ɛbɔ n'amanneɛ na ɔso Nyame yɛ adom a adeɛ kye a ɔbɛba, nti ɛnura no ɔbaeɛ a ne nuanom gu so a wɔn Okay, nti sɛsi a deɛ cost of the damage items a damage. Because obi wɔ hɔ ma ne machine na ahyeɛ. Nti ɔtɔɔ machine no ebi abɛyɛ 5 years ni, nti saa nneɛma no nyinaa no hia ma also evaluation, yeah, sure, but mbakyɛw, nneɛma a ahye no ebi yɛ dɛn? Yɛn sɛ cars na mo yɛ ho adwuma wɔ hɔ deɛ, cars na cars types bɛn na moatumi ehu na I mean? Okay, nneɛma a ahyeɛ deɛ, cars no dɔɔso, ɛna lathe machines, ɛna pump machines, ɛna yɛn nuanom nso wɔn nso. Wɔn wholesale akɛseɛ akɛseɛ wɔ hɔnom a wɔkɔfa nneɛma ba a, wɔde nneɛma no bɛgu mu na wɔyi supply san tɔn bi kakra nkakra no, ne nyinaa na ahyehyeɛ. Na nneɛma a ahye wɔ hɔ no, woduru hɔnom a na agye wo nsam. Woduru hɔ a, ɛbɛgye wo nsam. Nneɛma a ahye wɔ hɔ dɔɔso bebree. Chairman, na mpakyɛ hɔ a na mo hɔ no, insurance sɛm te sɛ ɛno ne question obi busa sɛ cars yi asɛ yi, obi deɛ ne insurance ne ade, cars no bi yɛ mona bi a yɛ register koraa, ebi nsi kwan so anaasɛ sɛn na mo insurance arrangement esi teɛ, because ɛba sɛ yɛ questions no how ɛna mo betumi atua saa nneɛma ahyia nyinaa ka wo nkurɔfoɔ ɔba abɛgye wo sika ne ade a, mpakyɛ saa arrangement no mo ayɛ bi dada? Yɛ ne nua, meda ase. Insurance no, yɛde ato dwa a yɛne Gryco Insurance na ɛtu saa anammɔn no, nanso so ɛnyɛ obiara na ayɛ bie, nti yɛde ato wɔn anim sɛ obi biara a ne insurance no wayɛ no, ɔma yɛ asɔnte na yɛne Grycofoɔ, yɛma Grycofoɔ nso asɔnte. But no, obiara ni hɔnom a wama yɛ information sɛ ɔka ho na ne insurance no nie, nti sisi yɛ deɛ mmanim kyɛ sɛ ɛnuanim yɛ deɛ assurance wɔ hɔ sɛ insurance bɛtumi acover most of the items a Deɛ wɔ register insurance no, ɛbɛ cover, because deɛ yɛ a na yɛyɛ no sɛ yɛne insurance company no edi dwa a, anaasɛ sɛ yɛne wɔn yɛ nhyehyɛeɛ a, yɛde to yɛ executives n'anim na wɔn nso de ato members n'anim, na yɛ ana ɛnyɛ wɔhyɛ so sɛ yɛbɛ insure wɔ adwuma, na mmom no, ma wote aseɛ sɛ egya ba a, anaasɛ asɛm bi si na wonya accident a, anaasɛ woyɛ adwuma na wopira a, ne nyinaa ho nhyehyɛeɛ ne yɛde ato wɔn anim. Deɛ n'ani gye ho no, ɔbɛyɛ. Deɛ n'ani nye ho no, yɛnhyɛ no sɛ kyenkyen atwa yɛ. Right, but sisi ɛ ɛhɔ te sɛ mo ɔma cordon off area na mo ɔma block amanfo, because sɛ wei wohwɛ video di asɛ nkurɔfoɔ nenam hɔ, obi ntumi nfa adeɛ bi ɔbɛ temper investigation anaa biribi saa. Deɛ ɛwɔ mu sɛ ɛbaa ne saa no, ɛne ɔmanfoɔ akasa, wɔn sɛ titiri ɛyɛ kaa ho adwuma no, yɛyɛ no kɛse wɔ hɔ paa, ɛna yɛn nuanom nso so no, kaa ho adwuma no, yɛyɛ no wɔ asase so. Aba sei no, wɔn customers no binom nso so ɛka asase a wɔn de ba, nti yɛaka akyerɛ wɔn sɛ wɔn nhyɛ aseɛ na yɛn clear asase no so na yɛn nsa nhyɛ adwuma sɛ nkakra nkakra ɛwɔ so. Okay, Chairman, meyɛ brɛ no nti ma yɛmfa wo nsi ɛbere pam. Yɛbɛpɛ da na yɛahwɛ sɛ yɛbɛtumi aba waba studio na yɛnya berɛ di nkɔmmɔ ne the next thing to do. Why? Yɛn nua, mesi me da wo ne atiefoɔ nyinaa so. Alright, abusuafoɔ, Chairman Alhaji Lukman, garages ɔmo chairman, Ashanti.